Una tumi any ahode, any animonium, Nicasia, a yawodia. When I want to ask the beer, where the wow pay, no do our and so. Go for any other year, one will be a boy. Na let me know about now as we do about no one terminal and a family everything. To a little shy, so the baby see a chrono, near economy Munam can see me. This will be more and a bomb pie. Amen. The young upon us. Did I ever buy a bonwako, James, a tobacco, and Jimo, you know. Or say, Linianum, the monsters of her, I would do a more. Mumuna Nidia Kura. Na munu se mujidie no so he eyo boaso ho adwuma am se na no onyankopon na demo edo so nti yina ehia mo no am se enchechire kakra efa ensoye ho na ba kon de echechire mu ekọ me bone efam kwan ensoye pa so eba akrisofo enso na ye le se ensoye bi ho so dia na ayade a wo se yebu na ne die na no de yetredie eni se yebu na medie se okristo ni enso yeto na ye bone de a adem tina bone a enso ye de baaye no ukobu na medie dimum ye bibi ho de a eba de a ebi a itimi timo de a eni emfa bone mumu emre na ebe se ene enimu na eka ho wansem ene ense nka sam ni tidie common temptations se enso ya eto enipa bia I common thing. And I can say, normal problems. And then, sir, and some never say, I can't home awesome. And say, and some of the empire should that. This is a radia bouncer. Yes, we obey we are son, and so I'm panel so that. Then, you know, Usian, sorry. The air channel, ever said, the Cobonimu, and the Eddie Amania, ever knew the Ampana so that. Yes, you won't say. And so the empire should be a rada, who could say a radi beba. Or say upon because why and so. Any kind of woman said, when I'm upon one, you're born beings on also by say, now when I'm upon dear, on Pabone and so yare, then we may be our papa never so yare, so dear bear, you don't want to see a tenant over radianim. At the airport, you know, young Paul, it's not so yare, you know. And as I dear what say, see, and you know, one say, dear beer, yen to me, you will be a bit to me. Yeah, near to me, I dance with you some part. I the kind, yeah. Let's say, I call it young Paul Bulletin, am I? The young Paul one so ever so young. And upon somebody, and maybe I the only one the Argent Morning Kwan, so young. Argent Morning Kwan, because only Argent Pebia, a minute. The one some so young. And I pray, Yanni, and among so ever so young. You can win us, never be a some a bit my funny pastor. And any panwa so let me do one margin and so I mean, you know, I say, here, we bet me as so I had the upper one more assembly, and now we have to see your Christian. But so I have added Joe, upper one more assembly at you, the one Casa air down, I'll say, one Casa and the day. We bet me you could ask, so I will say, episode who said, we are a couple, and I'll say, if you are a couple. You can't cry. And said, the penny for no one now, omne, or man to Tianua. No much meet any on my year pan, Ubuana, so in about a Grana who sent a Banabia, on your correct will be the one, or to me, it's Kabukuras of Grana. Be a Grana Prade, Mono James Kadiago. I mean, Sakana Tia de Nocra, another Grana and a Capua, who there's any part of me as I am. Now, I did about quite a country as any pounds of idea, yes, baby, as no, well, so in particular, be a no, or what them pa. Now, or what they said, obey any pay. No, what's yes in a command at the bonnet, the old Yobino, when 20 pounds of it. The Nipadi any air to pursue who is away and a cup for, or baby is down on credit, and I a beer of Bremon or credit. Once look, but he is a baby as no one's was any manner. It was not only by Bruno. That's the animal here, Juma. If you are maybe one kind of Lucas and Pa. If you are a Bionum, a Bionucosi, a Bionuncia, or maybe a slab for be called upon and say. I should have only you among Sudan Tari in Guho, more one time in Guho, and only your money is a pattern for near one morning, a cow morning per year park on and say, Echo and send me Echo Sonare. Kubizana said that you for even a sour dear. Wouldn't them poor pounds. Now I send you can be answered you talk memo. Oka said, if you now we are a pop one so. What's among so dear and a crack? The Bessian woman said, and you say it was at the Caesar now.
anaasɛ ɛni sɛ eyi tuo de ma ne mu ɔsi ɛde ma onyankopɔn nko a wɔn nso wɔn yɛ atɛnɛnɛfoɔ because yesu nso bɛ wiase no ohia sika a wɔde bɛ onyankopɔn adwuma nkurɔfoɔ nyɛ atɛnɛnɛfoɔ wɔn yɛ nyaatwomfoɔ wɔn kasa wɔn mo ano wɔn ahorow nso de ntaade agu hɔ ɛna wɔn ayɛ wɔn sɛ nipa a wɔn yɛ ho wɔn anim a wɔn innocent faces bi a wɔn sɛ wɔn yɛ paa but they were hypocrites na wɔn pɛ sɛ nka wɔn nya nka wɔn yi ni sɛ aban ama ne yɛ bi nsa nti wɔn de kɔhyɛn ne kɔɔ ne nkyɛn kɔbu saa ne ɛde nyahoma kyekyere no wɔn di kaa pɛɛ sɛ ɛde nyahoma bi kyekyere no wɔn nsa na ebi wakasa nanso awurade a wɔnim onyankopɔn akwan no ɔka kyerɛ wɔn sɛ momfa sika ne bi mmira ma me hwɛ na wɔgye wɔn sɛ mfoni bɛ nda so yi wɔn sɛ Caesar ɛna wɔsɛ ne momfa Caesar deɛ ma Caesar na momfa onyankopɔn deɛ ma nyankopɔn mokɔ asɔre a ɛto a wɔsɛ mu yi wɔ asɔre mu nyina mu ni sɛ mokɔ mo sɛ mo sɛ nyankopɔn deɛ ɛnhyɛ bi ɛda wo bi ɛpa nyamesomfoɔ a wɔsɛ yɛyɛ ɛwɔ sika ho deɛ mokɔ asɔre a na mo hyia mu a monhwɛ na monyɛ moto ɔman mu nso a na ɔman no nso ɛredi toɔ nso a monni toɔ ɛhɔ a ɔmo ano dwom sɛ sɛ yesu na ɔnsuro nipa nsɔhwɛ because ɔde ase ne sɛ ɔbɛbɔ brapa ɛni ɔbɛn wiase no yɛsoa ne hwɛ wadeɛ nyinaa mu ba na oni bɔne every corner baabi ɔfa ayɛ biara nipa gyegye no nipa gyegye ne bebree nanso no na ɔde ase ne sɛ ɔbɛyɛ adeɛ a ɛtene nti menim sɛ onipa tee ne biara anaasɛ obi a ɔyɛ nekwafoɔ biara deɛ wobɛ sɛ ɔsɔ ne hwɛ na ɛho so yɛ nekwafoɔ a wɔnsuro na ɛme sɛ ade baako bi wɔ a yɛni kan te aseɛ ne sɛ yɛn gyidie wei nsɔhwɛ wɔ ho yɛn gyidie nsɔhwɛ sɛ gyidie na yɛbɛ mu nipa ba so yɛ ahwɛ hu ne yɛ dɔ yɛ abotrɛ yɛn ntoboaseɛ yɛnum kasa saa nama wɔn nyinaa deɛ ɛbata nkwankyeɛ no ho ɛne ɛbata nkwankyeɛ no ho ɛne ni kan ho ne saa sɛ gyidie no to wɔn ka 1 Peter 1:6 and 7 ɔka the same thing sɛ ɛmɔmɔden sɛ mo gyidie no yɛ sɛ mo hwɛ wɔn ho a sɛ ɛmɛ biara no mo bɛtɛ de sɛ nipa papa ɛno nso ɔnka hɔ a the same thing ɛna 4:12 1 Peter 4:12 Luke 8:13 so ɔka the same thing Luke 8:13 ɛna James 1:2-3 a ka ho asɛm ni nyinaa deɛ kyerɛ sɛ akristofoɔ nso bɛɛtwɛn yɛn na ɛna Yesu Kristo ka ho asɛm Luke 8:13 wɔn sɛ nkurɔfoɔ bi wɔ deɛ wɔn nyame mu a onyame asɛm yɛ wɔn da paa nanso asɛm ne nti nsɔ de pie paa na wɔn agya nyamesom ɛno nso yɛba so ɛyɛ bi a ɛntene koraa onididie na yɛba ho no deɛ nsɔ yɛ mpaeɛ fie da nsɔ yɛ mpaeɛ so da Yesu ba yɛdi n'atam yɛka fɔ kyerɛ no yɛka nsɛm a yɛyɛ akyerɛ no paa yie because nipa soɔ ne hwɛ nipa de tie no wɔ kwan ahodoɔ nyinaa mu na wɔyɛ nipa a ɔne ne ho adagye Awurade mpɛ ne ho asɛm ɔbɛyɛ wiase ɔmpɛ ne ho asɛm nanso nkurɔfoɔ de tie no bebree ɔyɛ nipa bi a ɔdwo na ɔyɛ bɔkɔɔ nanso ebi a nneɛma bi a oyiyi ne ho firifiri ho nti wɔnyɛ nyadagye no mu ama ayie nsɛm ne adeade nti abusua kasakasa tia no nsɛm bebree mu but ɔne deɛ wɔyɛ ne di nipa akyi a nyɛ deɛ ebi yɛbɛto Nyankopɔn ne mmara so Nyankopɔn ba mma paa ne yɛn deɛ a ɛne yɛbɛhwɛ yie mmara nsɔre mmom ɛba na nsɔre bi a deɛ ɛba emu bi wɔ hɔ a na ɛbɛsiesie ama yɛnya abotere ɛbɛsiesie ama yɛnya ntoboaseɛ ɛbɛsiesie ama yɛtumi anya nyamesuro bebree na saa kɔmɔ ntɛntɛn yi a meka ho asɛm bi ana mmerɛ biara ne deɛ ne ehu wɔ mu no sɛ ɛde nneɛma bebree nu ara na ɛba na sɛ mo nyinaa mokae Joseph nsɔhwɛ sɛ mo kenkae Onyankopɔn asɛm no wɔ Genesis a ɛm sɛ Joseph nsɔhwɛ no ɛbaa no soɔ no sɛ mo kenkae Genesis 39 a ɛm sɛ mohu deɛ mekan Joseph firi ase ofi ne mmɔfra ase nyinaa nsɔhwɛ de too no paa yie ofi ne mmɔfra berɛ mu nyinaa no nsɔhwɛ de too no saa kofi mmerɛ a Onyankopɔn no a ɛhyira no a afei Onyankopɔn ma no asomdwie ne nyinaa akyi maame bi a ɔyɛ busuafuo bi paa ɔne kɔ tenaeɛ maame tiri ne si no saa a na ɛnyɛ asɛm ketewa gyidie no nsɔhwɛ no no o bɔnsam sɔ maame bɔnsam pa maame nso sɔ Joseph hwɛ yɛ akwan ahodoɔ nyinaa mu ɛbɛ sɛ wɔgu n'anim wɔ ase na wɔpa ne ho ntoma ma n'anim gu ase wɔ Awurade anim nanso ɛwɔ sɛ gyidie nti wɔani deɛ maame no ɛyɛ akyi na wɔn nyinaa kɔfa anim gu ase bi baa adurume bi a ne nipa nyinaa yɛ wɔn nnwuma a hɔdwo kakraa no maame no ɛyɛ ne ho biribi na afei Joseph wɔ dɛm a wɔyɛ n'adwuma no a wɔsiesie fie nnwuma no maame pɛɛ sɛ nkɔnne ne da ɛma Joseph dwane yɛ maame no wɔn sɛ asɛm ɔba nti maame no ne nsa ɛsɔ Joseph ataadeɛ mu adeɛ mu no sɛ ɔfrɛfrɛ ne mmaawa ne efiefoɔ nyinaa de to wɔn mu anim kane sɛ mohwɛ sɛ aberante ɔbɛdi ne ho fɛw ɔbaa me nkyɛn hu sɛ mada no a wɔyɛ nwanwa no a obi sɛ mada nti wɔtumi mebɔ bi te prɛko pɛ no a ɛhɔ a ne ɔdwane na mesɔ n'ataadeɛ mu yɛ ɔba bɛdi yɛn ho fɛw
Ọmọ fie wɔn nyinaa bɛnya nimtiabuo kɛseɛ ama Joseph sɛ wɔyɛ ne ho sɛ wɔyɛ nso adwemmɔne wɔ ne tirim. Papa yi ɛba fie maame yi de nsɛm nyinaa to n'anim sɛ aberanteɛ no a ne de ɔkɔfa ne ba fie asɛ obedi ne ho fɛ wo ɔbaayɛ no onim nsɛm ada nti wɔyɛ nwanwa saa na ne so ne mu sɛ n'ataade kora n'aka ne nsɛm ɛne asɛm aba fie ɛne gu asɛm ntɛm wɔfo nyinaa bɛte Potifa nso ɛhɔ na ɔne kɔto afie ase na obi nim nti obi wa no ɔyɛ nkɔpapaapa Joseph asom paa adwemmɔne paa na ade ti fie ase wɔyɛ ho sɛ woyɛ ɔnso Joseph akɔyɛ ne ho sɛ nnipa bi a wɔyɛ wɔ fie hɔ a kyerɛ sɛ n'anim te ɔwɔ abɔtire nso ɔyɛ nti papa no koraa pɛ n'asɛm sɛ ɔwɔ adwempa na akɔyɛ sɛ obi a wɔnsese no wonim sɛ wogyaa no sɛ ɔyɛ nanso adwemmɔne wɔ ne tirim nti Potifa ne bu fu aberanteɛ no paa sɛ woto adwemmɔne wɔ tirim paa na obi a nkɔpapaapa n'ani so paa nanso no wɔde ne kɔtoo afie ase nso yɛ kɛseɛ sei papa yi Joseph oyi na no biara ɛnyɛ yie ntwa sosoɔ ebi ɛyɛ paa ntwa no soɔ ne wɔsɛ yɛ deɛ ebi ɛyɛ paa wɔn a akɔyi wɔn ano akyerɛ no nti ne yɛ de aberanteɛ kɔtoo afie ase wɔnyɛ bɔne o ɛyɛ gyidie nso hɛ sani ɛbɛsɛ yɛkyerɛ wɔ sɛ bɔnsam bɛ so yɛ ahwɛ na saa nsɔ wɔ deɛ Joseph nyɛ bɔne nsɔ yɛ bɛtoo no no wɔnyɛ de bɔnyɛ ni nti na saa nsɔ yɛ bɛtoo no na ɛbɛpere pɛɛ no wɔde ɛbɛpere pɛɛ no paa yie ma na tumi yɛ hunu Nyankopɔn tumi ne wɔn sɛ bɔnsam yɛ rii bɔnsam hɔ paa sɛ wɔnyɛ bɔne bia ne yɛtumi de saa ntwa no so paa to no so paa ne yɛgu n'anim wɔ aseɛ ɛwɔ mantam wɔteɛ ne nipa nyinaa bɔbɔ ne nnibɔne sɛ aberanteɛ no ɛkɔto mo naa ne wɔ akora wei obia nka ne ho asɛmpa ɛwɔ borɔ no so nanso oyi na no akyerɛ hwan ɔde ne nsɛm nyinaa ɛma awurade nti gyidie hoi ɛnsɔ yɛ wɔn ho paa yie paa wɔyɛ bɔne anaa wɔanyɛ bɔne nanso nka ɛba bɛsiesie no ma na yɛ bɔne bɔnsam na yɛ no ɛfa maame no so busuafoɔ no sɛ bia nka ɔma ne fidie a yɛde bɛyi no na Potifa yere wote fie maame wofa sɛ wokuru kora yɛ kɔkorawa a sɛneɛ ɔsɛ wotena ne ho saa but sɛ Joseph nso deɛ wamfa ne ho amtena ho wɔfɛ so mmɔ ne woto nwan asɛm so Onyankopɔn asɛm so na ade baako yi ho no sɛ ɛnyɛ sɛ Joseph nko na nso yɛtotoo no sɛ mo nyinaa mo ade te Sadrak ne Misak ne sɛ ɛbɛgyina gu no mu ho asɛm a wɔn nso yɛsɔ wɔn hwɛ ɛkwan ahodoɔ nyinaa mu Bible na wɔn kura mu no bɔnsam sɔ wɔn hwɛ wɔn sɛ wɔpuru bu wɔn sɛ Bible no nti amaneɛ ba a yɛbɛtumi yɛ kuram nso yɛba fa sɛ amaneɛ paa ba yɛbɛtumi akura Bible no mu nkurɔfoɔ nti owuo bɛto wɔn paa no a yɛnto Bible no nti anya ne wɔn kra nkwa wɔn bɛtumi yɛ afa amaneɛ mu nanso yɛwɔ no sɛ mmerɛ a nsɔ yɛbɛto abɛgyina gu ne Daniel no ne adade nyinaa no wɔnka Daniel tere yɛ Daniel nso yɛtoo no ɛne kɔto gyata mena mu nyinaa so wɔmmɔ mpaeɛ nyinaa no wɔampa ne Nyankopɔn nyinaa ɛyɛ nsɔhwɛ ɛyɛ nsɔhwɛ bebree Sadaka no nyinaa deɛ ɛyɛ nsɔhwɛ mo nyinaa mate ne nyinaa ho asɛm a Daniel nka Daniel ban sɛ 6 a ɔka ho asɛm nso na ne nyinaa akyi mo ate Job ama ne nhunu Job nsɔhwɛ ɛbaa no nso nsɔhwɛ ɛbaa papa yi so paa no ɛne Job deɛ ɛnyɛ common temptation nkoradaa bi ɛnyɛ nsɔhwɛ ɛtoto nipa biara na too no no ɛyɛ amanneɛ paa na Job faa mu ɛyɛ amane hunu paa kanseɛ paa nanso bɔne bɛn na Job yɛɛyɛ a saa nso wɔbɛto no bɔne bɛn na Job yɛɛyɛ wɔnyɛ bɔne biara nanso nsɔyɛ bi wɔ deɛ a ɛmpa yɛn so da yɛde asie no nso yɛbɛbɔ bra pa ne yɛbɛsom Nyankopɔn no mom yɛni kansie sie ho na nsɔbɛ deɛ ɛbɛba na deɛ nti yɛyɛ na mmerɛ biara yɛbu no ɛsɛ nka Job deɛ no nso a Job chapter 1 hɔ nso a chapter 2 a mo deɛ meka nyinaa hɔ sɛ ɔsɔyɛfoɔ no soɔ ne hwɛ akwanduasa nyinaa mu but Onyankopɔn di mu nteno wampa aba nso yɛ meka ho asɛm a meka sɛ ɛne ɛyɛ common to every man yi deɛ sɛ deɛ nti yɛbu no sɛ ɛyɛ common to every man as every person ne sɛ bibi ɛtoto nipa biara wɔ wiase nso bi hɔ de ya ɛni ka mie baabo no kwan kɔ Korintofoɔ eti ɛnikyɛmu a ɛyɛ dumiɛnsa ɔse sɔyɛ biara ntɔɔmɔ gye deɛ ɛyɛ nipa deɛ na Onyankopɔn yɛ nokwafoɔ a ɔmma wɔn nsɔm nhwɛ ɛmmoro deɛ mbɛtumi agyina soɔ na mmom ɔbɛma kwan a mode bɛfiri sɔre mu abɛda ho na mowatumi agyina sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ yɛgyina okristoni biara deɛ Onyankopɔn pɛ sɛ obiara gyina pintin na ɔhyɛ ne ho den na ɔbɔ bra pa na Onyankopɔn yɛ nokwafoɔ sɛ ɛnsɔre a ɛbɛto yɛ nea ɛma yɛntumi anyina a ɛbɛboro yɛn so no Onyankopɔn ma ho kwae ɛma ne ma yɛn so Paul kyerɛ Korintofoɔ no sɛ wɔn mo gye Awurade diiɛ no
And so be anyone had to warm. Now this is the to Nipa be I be the to warm. And a common temptation. One more prayer says one more raditino. And so I had to go into void and so I didn't to be that. I am so the idea to go for pen. And the young upon when a couple say, one man so a bro almost swam at 2 or then the other 2 women are the between Nipa be Abraham. The ADC is one more woman and the Nipa be a bit paternal. If you will be on your Christian new class, and so be new as uncommon temptation with you. And now no more problems will be in a movie. And the young point and a couple say, oh my young someone and more than a month meaning also. Now I'm not be any or I say, oh my quiet be a better my now so you're better than you from where they're better. Maybe I'm so about no young upon my quiet down home, no from where they're better. And the common temptation, going to point so I had 2 women and so I let me to Nipa be a. Do not be a dinner, someone be near so much. The opinion so that say a pan air tomorrow, baby. Because and so be a didn't to Nipa be other. So be a 3 years media, even a special award. Or say the Katia says, sir. And never very years here, I didn't go my quite. I'm also I saw one moment as I was in our. So I can so be a bean seed that will reassure me the app. And then conform the person so in moment near journal. I didn't problem almost special award. Any can't here. So didn't to Nipa be that will reassure Mukura, dear. Not a bit 3 years, I was asked to also dear. Any young problem had that Amaya Akatiasu Mukura. Hallelujah. I never saw all more as I also. I hear. Obama quiet. I'm a so about 2 more as I also. Now a rather a Pubun in Mabem. Now the Macassa rather the Ma Ebem. Now say a coyan so have been to 1 more as I also that they are any Ombina special award to be about in shape. I never acquaint the country as a common temptation with the other question. I have problems, troubles, and a son of my name and be a question. And maybe a question, and was some, and some, there is some, never be a common temptation with you. You just more problems, financial problems, as you must say, and a son of my name and I common to man. And you common to man, a dear to be the new we are. And it's also when you know the 3 and the 3 and the Amniamun is a special temptations in the year by so a common thing, normal problem. And you know, I say, Yamun and it's here. Now, so woman say, who dear? Sir, a commander, sir, and you was here, and so about 3 and year. Yamini, young to me now. And no, any idea was it me, I had a slow brew. Sir, and you was here, now my near Biba, and now, sir, at a 3 Biba, young Sua. You're very careful. A common thing, dear. A common temptation, and so one moment as I was what dear. Science so random to 2 or more. One moment to go from Yamia Bianya, didn't go from Malamoso. No, didn't go in Nuoso, and Nuo, and there are bosom so a be a more protection. Concern other to 1 more. You must say, yeah, but none of us, the banner, a cab banner, and a baby, and never been a Nipa at Etia. One don't buy a cock and go a cock of Yamia Bianya. Now, young, I was there to no move. But a common temptation. We never to me a jar. Don't want what years we are jar. And yes, I did a beast with Pabra Bomana. Who could make me a jar? A common thing. But I am sorry. And I am sorry to Nipa. Over to me at the phone of Jack to Munas. The Jas to make phone go for a common temptation. I am sorry to Nipa. But in the water, the 2 months of Busanum, to go on no sonum, 1 year, a little. But yet there was a dinner move, not on the point of couple. Season met me a Pelu, I'm an year, but me I do myself a Bible stand with the toast. Season met me a Pelu, a Bible stand on 1 year. I have common temptation. Wait until to a common who could play for me, or 1991 so near the other. A Cobana, sir, if you I can't say one more gentleman, so you are 2 Bible natural. Never say I want company, work, yes. I have common thing. And so you be able to Nipa Bia will be answered. And it's a dear be a BBC when Nipa Bra, Boman answer, a bit to Nipano, a bit here and it's a Bia, a convention, and one said, the Marco Sacon, and I be a convention, your Benuma Julia work to reassert. Now, I have common thing. Praise God. Now, I never acquaint with a son of when the man a giant or some. Now, and so about so. Na bia financial problems ni bia wa riemo nsem ni sare se Ethiopia o se mu na negia ne mo agent dia esia mekwe ofia so be ko ofie
na wo dan mu nyema nyina kromfo de ko a ye nso ye pa da be pa na be se pra se wo pa amoa no wanya oboafo bi a de mpa nanso no common thing ebi atomo mte ebi asungo fo ebire common temptation ana Paul ka anwa asama ko ndo bo na se de no tomo na die ebi atungo fo ebire owi ase do na wo pa ma kwae man so bi a mumu ntimi nyina amuntimi enyina ana de metomo na de ba mo so bia na die bibi ebi asipa owi ase nanso na wo pa ya ne kwapo se oba ma bon samo nso mo hwa mra muntimi nyina o ma kwae abeda ho a metimi dia free bi nso ye ni mu mini ya na mo se season for eli ya ni a mo ma ya mpa yen sen enwu eti Job nso ye ba no so se no ho akonfo wo bo ne ho dua na ka bon na Satan hwa na se enka Job ba ka so ba ko se ne ho akonfo ba ba so ma se me ho akonfo na ko 19 million so eno na ma obon san pa so so ne hwe no de nsa aguniti na ko wo bob na bana de wo batini ya bonye bone na so wo ba so wo tipi na no me se me se me ho akonfo na ka se hwe when you see some no those na ngopɔ ya so de ebe so me ne kwa ni ngwa kom aye financial thing na ngopɔ wa so no na say be ni sika se me kwasu yi kama na so o se ne ho akomfo okonu mu aduo wa nya bibia na so ayamane ne ba na so ayenso na to no anuanom yenso ye bele careful pa na so ye bele careful emre bia no nso ye ba yentini enyina pinti ne yire ne kwa keka nsem bi edi tia Job kura se tumi awuade na wu tumi nyangopɔ na wu na otiwo ana ka se ana okasa se dem empani manfo kasa na wo so kasa se dem man bi adwene ni wo mutim kasa na wo kasa emma na sika nsem ekoyie kama ne se na woni agye misisi dan ma wo manom ne ye nyapade ma wo na de se okotokoto me sori na afia ahokyira ba na se menum nyangopɔ na menwuo se dem man bi a wo enwene emma bi owi ase a wo nwene se na wo kasa na sa na wo kasa ya gye de pepe awuade ho na enso ye si ya ba aden ne ne se yie pia one dia one pampas yasam osu nya ngopɔ pa na ayenso be enti won kwese no nwakonfo di ma me ne pa chen se ko so nwakonfo na wufiri wiase so nwakonfo na so nipa bi eni obeje no nwakonfo be ko heaven enya waje se o hya nwakonfo be ko heaven enya waje se nso ya ba tu okɔ emiro so okɔ mala no so okɔ pepo me enma dade pese wufiri mo ntem e mo se atete ya die ya na ya pa se enso bi na ba tu ni pa ana ayatete sempa emutina ya na ejempa ko emubua eni muguguase ya pa eni muguguase metimi ya bapa yie pa na so ebia na enye boni bi na waye nti na ebia mama na ba sha yenye very careful na common temptation the normal problems Paul said that say family hu bebre me ko pie onyankopɔn ahini mu so nka sadra kanom so ebe no to wo mo gya baabu no kura omo anya baabu no kura so ebe gya baabu no ye be gya baabu ato o mka kire na nem ka nezas na sempa awurade ye boni die kura wan sane se si ya magye se si ya kura no na ye nkoto nso de wo hu ni da biara da ade eni mo kire gungun se ye bɔn no ade ye eni mo kire gungun se ade we de ye bɔn no wo hu ntie nkoto nso de ade ntira onyankopɔn se ma ye nso de okum honam no mo ye nso oni pa obetimi ye kum honam o wi ase ase wo san se wo ka no amane hu ko na ye nso no wo ye nipa da se ye ni ade nta ye nso ade ye ni ye dance for onyankopɔn se mo sa de we ye bɔn bon sam obaso ya hwe pa yie hwe aniano mo ye mpa ya no keka nso awurade o mo bi ya mpa na no nso awurade kura na nso ye don bi ebe wi ase wate nso ye don ka se bi ebe wi ase awurade nya atwuye bebe no ekwaso wi ase ye se awurade wo hunu ye awurade hu pa wate awurade wo hu bebre na tetefo no de omo de akoma pa na nso awurade eni sadra kini mi saka nso ye ba omo nso no omo gina pintin omo akoma mu omo gina pintin omo na hu na ngopɔ ni mo nyam na ya hwe ni ya enim pepe wo na mianse mo de na so na hwe ya yintimi mpa nya djuma nipa na maka se enso bi wadi ana ya common temptation omo nko na aso na ngopɔ ya besi ekum omo emre bi atwamu e wonka bible na Peter na omo kanya mensam nkura no omo ka na mianse mpa no empanimfo ba chi omo ne omo gugu asafo fiase ma ya hwe omo pa omo nya nkwada omo ba omo janya mensam nka se ye janya mensam kan mu guase ato ya buru ye omo ba omo de ani ji akura ba se omo da nyango pa se ewari Yesu nti san so wi abeto omo di asedam ma ewari se omo kana nsema o wi ase yo kan ipa ta omo no mu di wan kwan ma mu omo da nyango pa se omo nya akromfo nti ya bu omo anya so omo ko to mo na nti ya buru omo ko wi ade nti ya buru omo no ma ewari na se mu nti ewari ho ma ahye omo omo pa mu kana kora kire ni pa nti ya buru omo di asedam ma ewari enso ka sie omo anya ewari ati die ene ni pa no yakwe ye ho chekule Christians
yɛpɛ akɔyɛ sɛ yɛmpɛ yɛn ho nto awurade so nanso ewiase no ɛdeɛ ne yɛti asase wɔ so bi a ɛnso yɛbɛba atu yɛn na de baako ni kan tia sɛ ɛne Nyankopɔn pɛ sɛ ɛne Nyankopɔn ne pɛ sɛ bi a ɛnso ɛmmra yɛn so daabi nanso yɛbɔ nsam owiase bɔ nsam de owiase ɛyɛ n'adwuma na ɔne yɛ n'adwuma deɛ nsɛ wɔyɛ n'adwuma awia ɛne anadwo ne nuanom adwuma sɛ yie bɛtumi aba ɛka bɛtumi aba bebree nanso ɛne Nyankopɔn ne pɛ nanso moma yɛ nkɔhye yɛn ho akɔmfo moma yɛ nkasakasa bi moma yɛ nyi aniyɛ bi awurade hwɛ koma mu awurade kari onipa biara ne yɛ ɛnti sɛ nso biara bɛto wo a tenasena twene ho sɛ nsɔre ɛntimi nkɔ na biara bɛmɛ so wɔ wiase wɔ mu ana anaasɛ ɛnso a ɛde to nipa nyinaa bi na bi atumi wɔn bi nana akristofoɔ no bi afa mu pɛn ana anaasɛ me nko ara na saa animguase wei abɛto me timi nko ara na manya manneɛ wɔ wiase daabi ne dobo deɛ ne deɛ ne yɛsɛ ɛnyɛ common temptation hwɛ na obi a asɛm ketewa a oyere no ɔma nyinaa wu ɛda yɛ buo kumɔma ɛyɛ asɛm ketewa ɔma nyinaa onyuma nso nsɛnsɛ ne yɛde report ne ɛba deɛ ɔhwɛ ne sɛ ɔbɛka sɛ ɔbɛhyɛ ne ho akɔmfo no awu wiase ne wɔpɛ bɛhyɛ ne ho akɔmfo no nka bɛrima de ɔkɔpɛ nya nhoma agogo no kɔ so obi a ɔkɔhyɛ ne ho akɔmfo yɛankɔkyee sene yɛankɔgye a ɔkukum ne ho awu ɛna na bɔnsam ɔhwɛ ɛna bɔnsam gyina nso a ne hwɛ ɛyɛ nanso wɔama no kɔ ama asukasɛ na mpa no anyɛ deɛ bɛyɛ ankɔ ɛdeɛ nso yɛba ma ɔso wɔ bi abusua mu nso yɛba yɛn so wɔ fie mu a momma ne sɛ yɛbɛgyina tintin yɛbɛgyina pintin ɛwɔ abrabɔ mu ɛna meka ka sɛ Yesu deɛ na nka ɔnsuo sɛ nipa ɛsɔ no ahwɛ nipa ɛgyegye no nipa deɛ ani ɛto wɔ ɛhwɛ no ne bɛsi hu sɛ wɔyɛ nokwafoɔ abrabɔ wɔ nsuo koraa yɛsɔne wɔ awadeɛ nyinaa mu mma dɔponom awurade ne yɛnsom no ɛnso yɛ deɛ ɛmpaeɛ so da yɛmmɔ mpaeɛ nsrɛ sɛ nso yɛ ma mmɔ nso nim yɛbɔ mpaeɛ nsrɛ awurade sɛ awurade ma kwaeɛ mɛda hɔ ma yɛ da biara mmerɛ nso yɛ aba mmerɛ nipa bi nte yɛ aseɛ mmerɛ nim gu aseɛ bi aba owuo sɛ mɛtumi yɛ aba nanso yɛbɔ mpaeɛ nsrɛ awurade sɛ awurade mpaeɛ nkɔ nsɔhwɛ mu ɛno nso yɛ adeɛ deɛ ani ka nte aseɛ adeɛ deɛ hia pɛ yɛ pa nte da biara yɛbutu a deɛ wo sɛ yɛka ne sɛ awurade mpaeɛ nkɔ nsɔhwɛ mu awurade mpaeɛ nto amanneɛ mu awurade mma kwaeɛ ma ɔbɔnsam mpaeɛ nto amanneɛ mu Yesu bɛ wia saa na ɔkyerɛ ne nkɔɔfoɔ no sɛ ɔmoma mpaeɛ saa nso yɛ adeɛ bi a yɛden paa nyɛ biribi a ɛwɔ sɛ ɔmoyɛ sɛ bi a ɔmo sɛ ɛba wɔn so abɛsiesie ɔmo deɛ nanso ɔsɛ ɔmmɔ mpaeɛ yɛmyɛ baabɔ no mpahwɛ deɛ onyame anyamesɛm mu ɛwɔ Matthew asɛmpa ɛti ayɛ ɛnsia ɛnikyɛmu a ɛyɛ dumiɛnsa saa na yɛn Awurade kaeɛ ɔse na ɛmpaeɛ yɛ nkɔ nsɔhwɛ mu ɔse na mpaeɛ nkɔ sɔhwɛ mu na yie mfi bɔne mu wɔn ahenni ne ahoɔden ɛne animuonyam ɛyɛ wo deɛ daa amen na ɔkyerɛkyerɛ ɔmo mpaebɔ ka kyerɛ no sɛ ɔmo ma mpaeɛ sɛ Awurade mpaeɛ nkɔ nsɔhwɛ mu Awurade ɛma nsɔhwɛ ɛmɛto yɛ sɛ ɔsɛ yɛ mo saa mpaeɛ no Nyankopɔn se wobɔ mpaeɛ a ka kyerɛ Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ Awurade ɛma kwae ɛma nsɔhwɛ ɛmɛto me ɛmfa me nkɔ amanneɛ mu Awurade ɛmfa me nkɔ ɔhaw mu ɛmfa me nkɔ ɔfena mu Awurade mesrɛ ɛma bibi saa nsu abrabɔ mu ɔsɛ yɛ mo saa mpaeɛ no so Kristo ni deɛ ɔsɛ yɛbɔ yɛn mpaebɔfoɔ sɛ Awurade lead us not into temptation Awurade ɛma kwae ma nsɔhwɛ ɛmɛto yɛ ɛma kwae kɔsɔ nsɔhwɛ biara deɛ Nyankopɔn ma kwae yɛ ɛna ɛba yɛ nsuo nsɔhwɛ biara Nyankopɔn ma kwae na ma nsɔhwɛ bɛto Job wɔama kwae yɛ nka nsɔhwɛ ɛmɛto no na wɔkyerɛ yɛ sɛ ne yɛbɔ mpaeɛ yɛnka sɛ Awurade mpaeɛ nkɔ nsɔhwɛ mu ɛma kwae ɛma nsɔhwɛ yɛ deɛ bɛyɛ ɛmɛto yɛ Awurade ɛma kwae ɛma ebia akɔmfo ma wia yɛ Awurade ɛma kwae ɛma ebia yɛ nnwuma nsɛe Awurade ɛma kwae ɛma ne ngwansia ɛma yɛ nso ɛma kwae ɛma yɛ de bɔne bi ma yɛyɛ ɛma kwae Awurade hu yɛ ma bɔ Awurade fa ɛmfa yɛ nkɔ nsɔhwɛ mu Awurade yie fi bɔne mu Awurade gyeɛ fi bɔne mu na ehia wɔ gyeɛ ɛna Yesu kan sɛ mbɔ mpaeɛ a mo nsɛ wɔ gyeɛ sɛ Awurade gyeɛ fi bɔne mu Awurade yɛ gyeɛ fi bɔne mu Awurade gyeɛ ne mfa ɛma bɔne dɔɔso wɔ wiase Awurade siesie yɛ akoma ɛnwohom na de Yesu kɔɔ sɛ ɔbɔnsam kɔ sɔ ne hwɛ he was led by the Holy Spirit Awurade mpaeɛ nkɔ saa Awurade mpaeɛ mfa saa kwae no so bi Awurade nka Bible no a ebie Bible no ɛkɔ Hebrewfoɔ nwoma eti ɛyɛ 2 ɛnikyɛmu ɛyɛ 18 ɛsoro ka ɔba a sɛ wɔamfa na nkɔkɔmfoɔ bi ɔbɛn wɔ hɔ gyina pintin na bɔ mpaeɛ ohunuhu ama ne paa because wɔyɛ mpaebɔfoɔ sɛ Awurade ma me nyansa Awurade ma me nteaseɛ Awurade ma me nhunumu akoma because wɔyɛ mpaebɔfoɔ paa because na ɔbɛfa saa ewiase wɔ mu ɔbɛfa ewiase wɔ mu aka sɛ mpaeɛ ayade ɛyɛ ayabɔ brapa wɔ wiase deɛ a ɛne Yesu bɛ wiase no wɔfa ɛne amanneɛ to no na nka Bible no a wɔse ɛnam nsɛm
wɔno a mu bɛ wiase a mmaa de tee no na sika sɛm nso no hwɛ yɛ na wantu nkɔfo kasa tia no nneɛma bebree mbɛkura ne didi na kasa tia na obi a na ɔsɛ osi frɛ wɔn maame nom ne ade yɛ nso bebree yɛ sɛ ɔsɛ osi ɔfrɛ ɔmaame ɔbaa na ɔnsɛ yɛ sɛ wɔn nyinaa yɛde bɛdi n'asɛm ahantan ne ahomasoɔ nanso wɔyɛ dɛ bɛn wɔnsuo hallelujah na onimdeɛ bɛyɛ mu onyankopɔn asɛm mu na onim onyankopɔn n'asɛm mu asɛ wɔkyerɛ sɛ ntiya nso sɛ nso yɛ ba yɛn so sɛ amanneɛ ba yɛn so a wɔse otumi boa yɛn otumi gyina bi ɛyɛ dɛ bɛn ɛde boa yɛn wɔsɛ ɔno mu ebi ato no pɛn wɔhunu amane wɔ sikasɛm ho pɛn paa yesu bɛ wiase no wɔhunu amane wɔ sikasɛm ho paa ɛna okristoni bi ɔbɔ bra pa biara sɛ nso yɛ bɛtu no paa yie paa na ɛden awurade tumi boa no because ɔno bɛ wiase wɔhunu amane wɔ sikasɛm ho wɔhunu amane wɔ adasama wɔn mo no ho nipa no ohun amane paa yie wɔn mehu a ne ti na owiase ɛnna nkurɔfoɔ biara na ehu bɛsɛ ɛfɔm biara no wɔn su fɛ no ɔbɔ wɔn hyɛ wɔn gye because onim nsa deɛ wiase teteɛ wɔabɛtena asase wɔ esu abrɛ pɛn paa ɛnna nkurɔfoɔ bi wɔn de wɔn to no nso da biara no onim kɔn ɔfa so yi wɔn firi nso yɛ mu na wɔntiatia adasama no nipa no ɛyɛ musuo ɛnyɛ bɛrɛ kɛɛpo paa yie na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛde esi yɛn nso yɛn si na nkopɔn no yɛbɛtumi agyina pintin ɛnna sɛ wɔbɔ mpaeɛ na wɔbɔ mpaeɛ wade yesu ne kwan so mmɔ mpaeɛ sɛ wade mfa ne nkɔ nso yɛ mu deɛ a ɛnna nso yɛ ba deɛ yɛn wontumi nyina wate wɔsi yɛ mmɔ mpaeɛ sɛ wade mfa yɛ nkɔ nso yɛ mu wade mfa yɛ nkɔ mu koraa wade hu yɛ mmɔbɔ wɔn no ɛfaat nso yɛ ba yɛ nsuo no ebura kɛseɛ paa na onyankopɔn ɛyɛ ne kwafoɔ sɛ ebi a obiara ne nso bɛ ha ebi wade bɛma na abɛto no onyankopɔn yɛ ne kwafoɔ paa yi na nso ne kan deɛ sɛ bibi wɔ ada yadeɛ bi a de tutu nipa ɛnna sɛ ebi a obi do kana obi a ometua onyamɔtrɛ nipa no wɔde bɛba yɛn nipa bɛpɛ yɛnim kasa tie yɛnim kasa yɛnim asɛm yɛn mɔmɔ ne sɛ wɔsɛ mɔmɔ kasa ho mmerɛ nyam a da biara animonyam ho nipa te yɛnim asɛm wɔn ayɛ ɛna ase yɛn nkɔpɔ animonyam nanso yɛn hwɛ ne yie a ne kokoɔ no bɛkasa bebree deɛ ɛma yɛ yɛwerɛ fi yɛn ho sɛ ne nyamesɛm mpo na bɔnsɛm anyinya yɛne ɔma nipa kasa tia onyankopɔn ɛne ne nkurɔfoɔ ɛnyɛ very careful na nsɔre deɛ ɛmpaeɛ so da nipoɔ no nsɔre ampa ɔmo so da nanso ɔmo gyina yɛ pintin sɛ nsɔre ba na wotumi gyina pintin wɔ akoma mu ɔbɛdi nkonim wotumi hyɛ ahoɔden paa pintin paa ɔbɛdi nkonim na wɔnsuo na ma wohyɛ ahoɔden na wobɔ mpaeɛ a sɛdeɛ fie biara no onyankopɔn tie awɔteefoɔ mpaeɛbɔ moma yɛ nsuo bɔ nsɛm ahunahuna o moma yɛ nsuo no koraa sɛ deɛ bɛdi na afei yɛdeɛ nsa bɛgu yɛti abɔ bra na ɔma meyɛ hu yɛn ho sɛ yɛ mmɔbɔ wotu wɔkyi ne bi wɔ wiase kotosɛ na memmoa na menhyira wɔ wiase hwɛ na afei yɛdi wɔ hiasɛm wɔakyi osisa ndo so wɔbaa ne yɛbɛso yɛburu nnua ɔburu nnua afei na ɔkɔ buru nnua fɛfɛ nsuo paa de adene maame no wɔyɛ no bi ɛnyɛ yi wɔgya de ma onyankopɔn wɔgya de ma awurade nyankopɔn ɔyɛ atɛntene ne wura no wɔgya biribiara de hyɛ ne nsa yɛtutu yɛ yɛahwɛ ne yɛbɛko ntɔ ya no afei na kɔda ne nnuyabura na da ne akutuyabɔ na ba na abɛbu sam ne ade bebree animonyam bɛɛ na wɔyɛ nyame nsomo ɛbɛ saa animonyam bɛɛ paa na ɛbɛbi a wɔyɛ nyame nsomo nanso nka aba abɛtete mmere mu ahoteefoɔ na mpo nyankopɔn bi ne ɔmo animonyam paa wɔ nipa nim nkɔfoɔ bi a na ɔmo te wiase mu kura baabo mu a asomafo no mmerɛ so no ne nipa de obuo ma ɔmo paa yie paa ɔmo anim onyam paa nti unbelievers ne koraa na ɛnsi ɔmo bɔsɛ bi a ɔmo koraa ɛbɛnante nka ɔmo nsa nkɔfoɔ mmiɛ basabasa ɛne tun bi yɛ ne ɔmo abrabɔ mu nanso ne nipa aba ɛbɛde yɛ sɛ ɛgyina hɔ ɛgyina kikɔ ɔbɛ ewi ato ɔmpɛne ho nsɛm nanso na kristofoɔ wo ɔmo abrabɔ wɔn nsi aseɛ koraa nipa ɛgyina kikɔ ɔbɛ ewi ato ɔmpɛne ho nsɛm koraa nanso ɛnɛ paa ɔmo nipa abrabɔ a ɛbɛ esi nyankopɔn koraa no a wọ́n ti na bẹ́ẹ̀ yẹn sẹ́ ẹ̀dín náà ń pọ̀ mma kwan máa ń sẹ́ kẹsì ẹ̀ bá àtàtì rẹ̀ so ní náà ń pọ̀ de sẹ́ni nkọ̀ọ̀fọ̀ so bọ̀ nsẹ́m ewu adé. Deɛ ɛbɛ fi ɛka bi o ne sɛ ɛwade baayɛ no wɔsi mo nyɛ na mo mɔ mpa yɛ na mo ankɔ nsɛm mu ɛno nso wɔ kan sɛ mo kɔ nsɛm mu no yie kɔ kɛsɛ mɛ nínú nkɔbɔ mpa no hwɛ wuo paa gyɛnɛ nim paa ne sɛ ɛdɔn bɛ kum paa ne bɛ kɔ do juɔ no ne ma kɔtɛ tiri ne nyinaa na nyanko pɔ kan foto nyinaa ti yɛn na pe na wudi sɛ ɛɛde ma no paa bɔ mpa yɛ paa yie paa sɛ mo mpa yɛ na ho no deɛ pɛ ho no deɛ ɛwɔ pɛ paa ɔnam deɛ du na bi yɛ ɛmɛrɛ paa nti mo mpa yɛ na mo ankɔ nsoro mu wɔn a mo mpa yɛ mo kɔ nsoro mu na wɔn ti gyina yɛ peter mmerɛ nsɔre bɛtɔ no na kan sa akɔyɛ kura na ɔne mo ne yesu ɛne ɔpa na nam
was a water, some an hour can have women. You know, upon American young some was in them, and then I didn't want some in them. Oh, the reason I not so quick when the Casa with the donor penum, I could take him on a crowd once a day. Would the king say a can tampa a brun hunia, so we need Pana one in number. Oh, some will, but some of the but you won't ever know I knew, don't go by one more young can live one more normal car was you a woman, one more normal car could I or don't a car. Yes, got one umpire and one country, knows and say by the Como, 20 years, and go bonfire, and the sun's in the band, which yet now. And what did say and the cantam and Brununia, and Brununia could I, and so didn't say cantam, and say Banasia, Mompire, in who didn't know. What I say, the Mompire fan, and what yet now, and what you know upon some that doesn't have you, upon some person, a crowd of passing in the power of one, some that I want to learn every day. It's a summons and celebrating Yahoo and was the kind. If you are on some things, count to days, you know. Just count to days, you see, you know. You see, no video, you know. Oh boy, you see the man with the baby, I can say, Mom Pire. From your Mom Pire, I'm going to remove. Your Mom Pire. And send the idea of the just one and some Mom Pire and Sana, but name someone come. A bamboo to you. In the end, your Mompire and Singapore, and say about your Mompire and Mayer. You know, Condia, the Yaman near Bannerman, and the others, the sewer riders. But then I am going to remember your mob. A man wants to hear the anonymous was here, a man by a real member by so. A man, and a man, but and never be any member here. Now say a common sense. A common sense. What you are now about Tibatin one and just wire Bonita. Wire Bonita into Banti Pano. When you are born in a common sense, a little see Padia, Blabby, Noir. Now, your mom pine out on my bones. You are a bonny thing, maybe I'm a little unabed by your bushim. Simon in the idea, you do idea yet. Say the one at a penny pass, one of one way of Boninta. That will be as here. Moments are saying some power. And say, dear, Empire Sida. We are cruising in the abandoned just say the wire bonnet. But we was unfair about 2 watts, and I say, well, that's what Blabberman said. Many are bonny beer, and then I have common sensation, and no more problems in a beer, about to me. Said beer, and maybe not your opinion upon. But the boy also beer, no, I'm a near the Panasua, and the Panasua, no, I don't bonny when it's him. And if I'm bonny, I want numbers to Calabula 1 year, and a poor old boy bullying, I mean, upon my final bone, some, and I'm celebrating why, about tonight was that can we be. Never will we ask you, Modian, so to one a bonito Modi. Didn't none of proof from my think of Pokunum. Once I almost and yes, once I see none, and said I see a pa, but to Omo, and the one more Boninta, and a be a master and see a to Omo. Then say we also be a very pass one on your Bonibia, and Yanum, I did was a Hong and a prayer. No, dear, you said on some better one. The moment you said. Ọ̀sán ọ̀rẹ́ à ẹgbẹ́ pẹ̀lú àná sọ́yẹ́ fún ọ̀nà ọba sí yáhẹ́ adé nìyẹn mu ìdàgbé pọ̀ ẹ̀jẹ̀ anájìlẹ̀ ọ̀dẹ̀ àjẹ́ mpa ẹ̀nà ẹ̀bẹ́ sí yáhẹ́ nípa ẹ̀ náà ọmọ tí ẹ̀bẹ́ sọ yáhẹ́ na ẹ̀ mẹ́bi yá no mọ̀ ẹ̀ nyẹ́ nìkwafoɔ paa ẹ̀ nìkwafoɔ a mẹ́bi yá no mpọ̀mọ̀nso bẹ́ẹ̀ tún yaba nípa bi náà nyẹ́ nìkan nsìnà nímọ̀ ẹ̀sọ́ ẹ̀bẹ́ mọ̀ nìkan yẹ mpọ̀mọ̀nso a onípa bẹ́ẹ̀ tìrẹ̀ àná ẹ̀wọ̀ sikasẹ́mọ náà nso pẹ̀lú ọ̀tẹ́ ni wọ̀ sikasẹ́mọ ho a ní wà pẹ̀lú mọ̀ ẹ̀ nyẹ́ nìkwafoɔ a nipa kwa bɛ wɔn nsɛbi yɛ nam asi yɛ ɛbɛn wɔn sɛ yɛfɛ mo sika bi obi a sɛm baatɔ owura uhu baatɔ oba ɔnhu sika bi a ɔkwan no so kasi gɛɛ bi sɛ ɔbɔfo gyina sɛ ɔbɔfo ɛhu sɛ ɔmo ɔfɛ sika no o nyɛnko wɔn sɛ nipa nsuo nyɛnko ne koraa o ɔbɛka sɛ ɔbɛka nkontɔmɔ so wɔn hu sika bi nipa pɛ paa sika nipa pɛ papapapa ɛni sika nipa ɛbɔ yɛn ho da paa ɛni nipa ɛkum nipa adɛ nsira ɛni anɔ mɔmiyɛ mɔmɔ ne nsa yɛde ebedi sɛ yɛso nkunim yẹ bẹ sẹ ti ara sẹ wọ́n yẹ no kwafoɔ a yẹtum sika wọ́n fìdí ẹ̀yẹ bẹ́ẹ̀ ẹ̀yẹ yẹtum sika wọ́n fìdí paa no a yẹ yi ta sikapa na abẹ́die sikapa na abẹ́die yẹ wọ́n sẹ ẹ̀kọ́ ọ̀bọ̀tọ̀ na ẹ̀kọ́ ọ̀bọ̀tọ̀ mu wọ́n ní afẹ́fẹ́ bi akyi wọ́n sẹ́ mo nnọ́ wiase nana mo wiase obi dọ̀ wiase yẹ gẹ́nẹ́ dọ̀ n'anim o ẹ̀dẹ̀ wọ́n wiase nyinaa honam wakɔnɔ ne aniwa akɔnɔ ne saa na mayɛ nyinaa ɛmfi ɛgya no ɛti wiase tìmɔmu yɛ hwɛ yie paa wɔ nneɛma bi a aba so a yɛhunu na bɔnsam nam so ezuzu yɛ nfidie mmerɛ ɛnkyɛ na yɛbɛgyina yɛn nan so ne yɛabɔ mpaeɛ obiara ɛhwɛ ne ho yie na awurade tumi boa yɛ yɛwɔ sɔfopanyin bi wɔ hɔ a wɔde nkonim
na ɔbɛ ewi asono nneɛma ebi tutu fie nyinaa no ebi de toɔ no ebi boa yɛ paa nso ɛba yɛn so a ɔboa yɛ paa yie paa nanso no yesu yɛaka yɛn asɛm nyinaa kyerɛ no yɛbutu a yɛbɔ mpa yɛ sɛ awurade mpa yɛ nkɔ nso yɛ mu awurade mpa yɛ nkɔ nso nti ebi nipa bɛde gyew wɔ abrabɔ mu yɛn nuanom bɛde di yɛn yɛn nuanom bɛde di yɛn owi ase abrabɔ yi mu nanso yesu bɛ ewi ase na onsuo saa nneɛma no yɛsɛ ne wɔ suro anaa wɔn ne kwanfo a ɛna wu suro na nneɛma bi wɔ wɔn ho a nneɛma bi wɔ wɔn anga so wɔ abrabɔ mu a yɛn na mɛ bi ama wɔn nyɛ firi wɔ abrabɔ mu na awurade ne yɛn som no abɔfoɔ nyinaa wɔn nyinaa yɛ kɔnkɔn awurade na ɛdi yɛn nkɔpɔ bɛpa yɛn ne yɛ akɔtena di mu yɛn nsiesie yɛn hɔ nim sɛ okristoni biara deɛ yɛbotaa na sɛ yɛpɛ hɛ deɛ yɛdɛdɛ akɔ na mmerɛ awurade yɛn nkɔpɔ adom so nyankopɔn ɛnam ɔnoa ne bɔfoɔ so ɛde asɛmpa ɛma yɛn anaa yɛte nsɛm bi no ɛne ɛnɛ bɛba deɛ ɛnyɛ nipa no bi ewu o ɛne ɔmo bɛba ɛnɛma bɛdi akyire ɔbɛsoma ne dɔm mmarima ma wɔn bɛyi ase yɛbɛka asɛmpa kyerɛ mo yɛbɛka wɔn hɛn no ho asɛm akyerɛ mo yɛakyerɛ mo deɛ wɔpɛ yɛyi na hinta asɛm bi adi akyerɛ mo yɛaka ne tiri mu asɛm akyerɛ mo deɛ wɔn pɛ mo ansɛm wɔn mfiri deɛ wɔn pɛ ho moyɛ deɛ wɔn pɛ deɛ a ɔbɛsoma ne dɔm mmarima ba wɔn kutakuta mmaa paa wɔn mu mmaa na de bɛba paa saa adeɛ nti yɛka yɛnka wɔn nyinaa nkyerɛ mo sɛ ma ha sɛ wotena sɛ wobɛtuma bɛtɔ na mmerɛ bi a wɔsɛ nipa ama onipa wɔ awɔ soɔ na ɛkwan abɔ nsɛm fa so nie mmerɛ bi a wɔde nneɛma bi a ɛne gye ho nneɛma bi a ɛyɛ mfɛ nneɛma bi a ebi yɛ ɛne gye nneɛma bi a akɔ ehia yɛn na ɔde so yɛ yɛntrɛtrɛw yɛtrɛtrɛw na abasa bi a na ɛni ano yie bi a wɔma yɛn nsɔre anso ɔso yɛbɔ mpa yɛn sɛ awurade mpa yɛn nkɔ nsɔre mu na yɛn firi emusuo mu awurade ti yɛn ɛna ɔso yɛbɔ mpa yɛn sɛ awurade ti yɛn ɛnìyɛn yɛn mmerɛ sɛ awurade bebree sɛ sikasɛm fɛli a season fɛli wa nsuo wate bi a woyɛ adwuma bi na sɛ bi a ne yi ɛyɛ common sense but ɛmɔ mpa yɛn sɛ bi mɛtɔ daabi mɔ mpa yɛn sɛ bi mɛtɔ mɔ ne mo yɛbɔ mpa yɛn awurade mpa yɛn nkɔ saa ntorɔbɔ no awurade ma saa ntorɔbɔ no ma tu yɛ ne mo ntorɔbɔ no ba ɛnyɛ nyamensɔm nkasa abɛntu gya nyamensɔm ɛba a wobɔ mpa yɛn asɛ bi a ɛba a nkasa bi a abɛntu gya nyamensɔm na wobu ne nkwasi asɛm mi na nkopɔn sɛ adeɛ nti awurade wɔ hɔ na wɔgya ma saa nso yɛabɛto me deɛ yi fi ojo bu abɛbɔ wɔn mu ne nkwasi asɛm a manya nkopɔn sadrak no mu anya nyamensɔm daniel no mu anya mpaebɔ wɔn mu gyina pinpin wɔn akoma mu nti wɔn ti nhyɛ so nkunim ne ma yɛ nnɔyɛ kra wɔ wi ase koraa obi a n'ɔno kra koraa no ɔno awurade ne nyankopɔn yɛn mpa yɛn wɔn nsu awurade so na nsuo bi abɛto yɛn ne etiri gyina a ebɛdi nkunim ɛkɔba ne nsa no a apɛ wɔn mu a ebi to wɔn no ebɛtumi atu wɔn pɔ ebi wɔn a esi nsuo yɛ abrabɔ mu hɔ na wɔn nyankopɔn koraa de ɛboa yɛ na mɛ etumi na esu ehunu bebree na wɔde etiri gyina no ɛnna sɛ ebi tumi tu obi paa na wɔde etu nipa no po ɛyɛ paa sɛ ɛba yɛn nso akwa mɛsunu ɛboa yɛ deɛ nanso mo mpa yɛ sɛ wɔde ma nso ebi ama yɛn nso edwuma bi ana atɛti yɛ mu paa edwuma bi ana wahwɛ ɔbɛhaha bebree paa wahwɛ ho deɛ wɔnyɛ wayɛhwɛ ne yie a ɛna afei yɛdɔkɔ yɛ fɛn mo mpa yɛ nanso ɛnɛ no yɛade sua mu koraa yɛpɛ sɛ nsɛ yɛba a yɛmɔ mpa yɛ no wɔde bɛti yɛ ati yɛ problem si